Obahi bebre. Ano poku are no mawa no. Yeda munyina sese breno donya munya daje na mo hwe Alondo Media. Ye wo hose ye som nananom. Ya mamreni amane no eyade de yakoma so a da ne da Yesu ye ho ade. Nenne die. Ye baba bipi mu ewo nuaso patabo so. Anuaso patabo so ehene. Berima kwabna oben kofo. Wone aduana ade shibusunya omo patabo so. Afia no ehia. Ne senti no nananom ede amamreni amane egu akwamu a won ede beka nananom anno enu nti yensoso ya ba ede ho adesua no so ede beso mo kai se di no eye mame Fauzia afei yenwuram na yemfa wonfa enne dwumadi no ankase emu sebre mo fasiare a ama hia na re ma yenwi se na bre so mo fasiare ho a rekabo so scan word amama yenwi na fe ya wuro ne ma o ye kama o ye kraba ye mkura ya sare ya ma yenwi o fule o ji akakole no pa eye ahemache no nananom di kan konkunyadem ekuyi apaye esre nkwatenten kwa husan ede ma ye patabo so emman no enyinara eno na chi no ewie yi nananom ebesoja na afei won anoa eye nananom nuane a sebie son sebie nya nanka ntete no wosi enoa no eno nti eye panyin wo fie ena afei nso wo bedi enimu na wayi apaye no ede amana nanom na adusua yusua ene kyerɛ sɛ enne no oman hene enam bedi kenyaba na afei wo hene eye barima kwabna oben kofo ono nso de aba ansana eye adehibusua no obi anso de ne na maba won ede besre kwa husan pepepe yo asomdwie ene enkoso ede ama eye patapos amo bobede amobo na kwa uya amo patapos wo bia amo so amo hore amo fa amo osi amo numa madugu yoti amo jaso yenwa se ene beto na maria ojima jam ono ya busuam kurati blaba na yen ni o kantinya afatu abo ma o ihe madugu onde apo jebia ye ija abo ma ija ne o toy ba se suna yo ba madugu ja so a abo ma ari ko hen mo black farmer gabo ni bro yo ma ya 100 dot one ya mo kai ma ni Nana wambe o. Oja. Amamra boko lidia ba ma na cheto grad wa ma ndume mama. ya hi ma kuni ni akabi. Ha be ko digire. Ero ama ne. Ere bayire. Oko kan se wieni ngom ba kwanza ngire ngom. Ya ko fa we. Bolio. Obi abetu adi. Oya mamle odi enhyiran ko a. Obi ma di bi no ya ska. Wo a wo ba wo bi adi odi bi abewo. About the point and not the pack. Yala le bonana ya ma brand bi yala na mo problem ge afufu go ba to ya ba fu ba ngati ya what if ya bo ye ko na ya fa ba ma na mali ya fa ba ma na mali ne what ya ne ya to ye na
ya to boluo na ya to anyene ya to anyene ni a mangani na no ba fe ya be fra ketebo ya fe to na mo ba yale na reali an be so be sen ni a be fa esan ya be fe so sen ni na arian ko so beto a bandre sereva no bandre chance no ya train na mo da ne kukue ya ne bedidi no iti ya fa kukue ne ya fa ya to na mo bare ya ne o iti ya aya ne yesi ye tura ni a ni abokase kase ne wa ya na mo boye ba fiwa boye ba bo bakrasi ne be mu kura ti be bo beduma mba fa abokase ne mba fa na ne bato turo no iti be fa to turo no be ya ebiala bi ama ne ebiala ko fa ide ko wa mba abokase mba fa to be fa to nu na la turo ne bengan ya mfa makuya ndu njinya la ye fa to yo na ma mi so oju akon meti sana promo ya na fa ya ma ne do fe ya wi ade bia do muso oju ala ya obakasi babokasi ya na mkura tinene ye se so sen fofre bo ye turo ni ye nziche so de ye yi ali ya ni ye nziche turo ni ti o se cha ye so sen fofre na ye fa ba na ne na eboluya ne ewura ye face ye so iti ye si che ya fa mangane ne afufu ni boya ba afufu ewura ye fe gu ya sen na sen ne yango nzo bi ya de ya mfa ya mangu ya aluya sen na la ye fe ton ari na mu yango nzo bi ya wura sen ya mfa mando aluya ari ne iti ye so a ye si che na boye otibi ya so ye cha boye ga ye nana ya frey ni amo gina bere wa fa jo ma no wa bolu sa o nu Tanzania ya be ti boni be fe ma ebia bokosi are ni wole wasi ne ya nana mo da be kuye bo mbe didi ni ya fa nkura ya fa aguyawa biti tura ni ya ba atu na anya ya fa ya pe ya fa areje ewure ya fa ya bo e woni njanze na nkura ti cheche ya nana mo a be fe ma be bo e na mo boni biala dini biala o se che ya yale ya fe ya nzanfu obre o ya na mo da ni ba no nzanfu biti wura ya fa ya ba si ya ni ya fe abokaso na ya fe si te ku na so ya kama se bo ye na mo ba ma mre ni si ti mama musa sai fa dia ya fe dia abokasi ya ne na mo ina fa dia atu bi ama ne ebiala wuro fa dia konzire fa dia ba reference achi am hene be reference brama bem kurati bi ama ande biala o fa dia ba tu ebo che open boli mu abe frese open boy tu ma e go be ni mu ane na ko fi bani ani na ka open ya beti oni ya na mo bo beto to aso na nkura ti beti ya na che mkofi na ho majua mbe bo ye betna bi anaso bo ye basuya bo na ye nkura ti ye ya wa bale ye boche biko sambo bisawo ba ho bi ba na ye na che open pa bo li mu ane bo pane pa bo li mu ba be yi nga ba Champagne. Yeah, more. Afashe. Asantia, what kind of afashe? So sabi, ya kind of aliye. Eti afe na area na du so a. Enta na start ya ni twa. Ebe ni film na dia so so a bedu. Anadwe bedu sa. Eti ada che na fie afe na ya. Ya na na so ma na dia ti wono. Yo ya de tie. Ena ni.
ya de nkwan we no kwa de ni fufu anso de wo ho na so le sika ana aduane ne damu no ya chance ya na nanom o mbedi di ana enso ya lama ya de esira no ya de fa ya de esa for the friend esa na ya kwa se amiensa ene na ka wasa ko ti aka na ti akoko na ya kwa ti amiensa na ne fi na ato ama ha ya so ko fa na ti ko ti ade do so a be kan kwa na gwa no so ka gwa yi ti na ele ya sesemu a ya de bro no miensa be si wo bia ni ade esaja ni awawai ya wode wo so ja na o so wo ja no de so bia wo de be fe ade wo wa ba e wo na ye chi na ye dia betu ya kamangis na ya so na so ya wode wo so e ti e bia na ya ho na be no na wo ma be fa wo de si ja so wo be ku wo de si ja so wo de si ja so bia na ma kere wo de na ma ba na ya ho ko na na ji wo de na ma ba na ya so ya de aka bo so ha anko na na che mo anko na ya ho ko na so de ya ba na ya mo ka se no ya de atu ya de na so de aka afi mama no ye ma no ahemfo nketewa no na wo mu so bia so de ne de aba se de na wo ko mi moment ha sa ko ba kuya sa akonya efia ba kuya efia wonia na enam ye di ka de eyi kete bo na chena na ga fikete kete bo na he wo chena ye de ne sre ye di atro ye tutram na ya de atwene ena bia obi ade bebe bia se e fa se tidi ya no mo de ye mfa atwene enam wo mo ya se ye na nan kokora na merwa no wo mo te ase no enam papa na no wo mo yo mo chere wo ti nya 150 120 asano ni am jira me ma go nya 120 enam se enam papa ne kwa papa ena ye frege na no e de bia ena ebire enam so ye twamo ne sa ne sra ye ne sa to na ye so afa ye bia afa na na sura ye ye yi ba yo chia ye ye afu to ye de aka na na ano ene na na ba ye de aka na na wo de sura yi afu e di si su ye ya ne de sa amode ajo ya bonus de Habane friend say sensam una o ka santini kana santini enko sensam friend sensam ye na ye de sta ku aketwa be kambro fo na maye se ehira de mo ye de abuto etwa no ya na ye ne ya so ye kwa no na ya beche e bia no bia ya obi ja ye nso efe me gu ye ja ya so so bia e wo fie ba ko bi wo ha wo na be su ya na ba ko fie wo ha na bu na eji na pa brechi ha woni ta jansa ye ni hu ha wa ko timba su ye jani bi ogun so de ko ele so ja ba kon so a ye mfa ba bi ja efe me wo ye jani na ye na na ndu ha wo mu pe ni aya toto le to ye tua ha ye pe le bu je mo no ye hwa na wo mo de fufu ne de nkate ne de atwum ah wo bo no sa de fo mo frɛ no wo go na no di aduane pa te se na na mu di aduane pa na ye wi no ye wi aduane na ba yire no obi a betuma ani bi ye fufu e to no e de ka na na ha no na na okay ene me musa say
ɛyɛ dwura ne nti a mu dwura mo ho ne nti na ama ɛyɛ kuku a mo de nnuane bi gum ne nyina so mo dwura ho na na sese amamre ya fe ni ye besu aduane no ya nana no bi edidi fie ye de nana mo de bi wo ho a ye de besi fie edem ha na table so nya ye de kama na bi nso wo ho a yakopɔ aka kotia enti nnuane na ze ɛdɔso enti chemu o ntimi busa sɛ de nti chemu ne sitie no ɛyɛ nananom nko a na de ma na sɛ adehyibusua no enko a na de be ha kosi baabi da mama ana sɛ abusua wo krom ha nyina ye de bi bekɔ hɔ enti sɛ ne sitie ya mi chire mu ana sɛ ya de bekɔ ɛna me chire mu sɛ obi de wɔ hɔ a enkɔ apa no so ya de si fi table so na ye de kama ɛna adehia no anu no na bi nso ya de kɔ apa so ya de kɔ apa so ko tia na ya de kosi hɔ wi a efie bi nso wɔ hɔ a ebi nso kom na de akosi hɔ wi no wo ye hɔ kora manifo kora wo betuma afa kyɛnse na wakɔ apata no so na wakɔ agudi aduane bi anase na mu bi di kan ho sɛ sɛbe mbranteɛ ɛna nanom ɛnni mbom sina do ha odi do fie obi so di wo enti na mi busa sɛ ne nananom nko a de anase yɛ obi a aduane we de nananom nko a wo mu yɛ nananom yɛ afɛndiɛ abɔnten so deɛ abɔnten bia obi abrante bia ko to hene abrante mtimi ne bi o ke waro no okay enti sɛ de be nananom nyina de na obi anso so benya bi na nhyira no nso ato aso akɔ afi ebesi mu ne nti ɛno nti na yɛtwitwa no nkrowa na sɛ de be obi abenya ne dia saa kyanse we no ya na nano a friend Kofi Bania no ono wo ye panyini nti ono obi ono nko ane kyanse enti de sɛ ono nko adi ne die no ono ne die yɛ krokrowa ketwa ɛna de won di bomu no so de no so ayo akɔ apata no so besi fie enti de na wo ka sɛ de besi fie no ɛwɔ hɔ ɛna de bɛkɔ apa so nso ne aka sɛ ya de besi fie no eni na na wo ka sɛ egya no nye obi a na ɛso on sɛ nta nananom aduane de ya wɔn mta no ane ɛma no wɔn asabi wɔn akɔ afikyire bi ɛne mmɛma kwacho ho on twabra nti gye wo ba na ɛso anasa bɛma na ɛso ɛsan sɛ ba na yɛ nana bɛma bi na odi anim ana oyi apaye no enti ono setia me enti yɛ oba ne soja anasa bɛma oba ne soye na me soye so no atwabra nti oba wo atwabra ɛne so to wi a na tia me abe kase no de na me kwani mo na we na yade agye ho ne sei no mo de dwura adwura ade nti na maye na mo miensa asaboche ane mensa nti sɛ de bo chia ne sitie no saa ne sɛ kɔ no na ye de pra ya ani fi ya ye aduane no pa ye aduane no pa aduane a ye ne ha no ni wira no se sapanya bra ye kwa nipa be fa we no ye de begu bo da yi so na nipa ba akwa fa mi eno na bedi ani wo ne di ani mu na wo de yi se efibia ye prapra ha nyina na nti na kyerɛ kane no a sɛ mo hyefa na no mo hyefa yɛde pra ekuro no mu musuo nyina de kogudo no ɛyɛ musuo ade bɔne bia pra nyina kogudo na yɛfrɛ fufuo na afei yɛde apre nhyira ne yɛde de ama ɔma no afei yɛbɛsi mu ho no ɛnya afepama yɛ no ɛno ana ne yɛhu ne fɛfɛɛfɛ ɛne nana yɛbɛda ase yɛbɛnya nhyira nananom asrɛ ɛyɛ kwa hosan ɛde ama sɛbioso sɛbienya do adehyibusua ɛne pataboɔ so ɛman ne nyinaa no na kyɛ sɛ ɛkwan mu ada hɔ no mu na ne afadeɛ no ɛyɛ fufuo akanmu me bɛka sɛ yɛyɛ nka ɛyɛ wodwura ɛsan sɛ deɛ wɔn no mu aduane no ɛyɛ kukui a yɛdwura ho san so ɛna deɛ nananom aduane bɛgu mu no nso so saa na yɛ abɛkwan no ɛyɛ enkyene nim meko nso so ennim sɛdeɛ ɛso nse bienya ado yesi eno a ɛyɛ nananom aduane no saa pɛpɛpɛ na onwie a onko akɔtena se ahwɛ akyire atwɛn na aduane a sɛbie so nse bienya ado ɛyɛ berema
ebetimi edi no enne dwumedi na nkasa no eni kwanse barima ede aduane bi akana no efi ahemache ekopem se aduane a ye amamre ne amane aduane a ebefiri oman hene efi apa no enno ena barima wo ho kwanse se bi so se bi nyado omanana no mu bi wia ono nso edibie eno nti aduane no nso eba jese eye kete eni wosebo ni momume ena yedi kohia aduane no esanse eye nhire aduane eye yedi aduane eye promprom ye aduane na yeko ofie tosumi no nso won kyerese ehonom no barima na esase wodi kan wo fufuo no ansana eye won wato fufuo no eso na na friend na natena ne ba pani no fie ya sana be aduane ha sei na nam soja o mu so yetimi soja fo mu jale be so ye jade no ento so wa twesre e friend takuom na yoto na na mun kwan ni flo wa na banana nom ipe be na be ba na dia ka ho sana na fa de ma ya yetimi fo bia na men tuma bra na fa de ma ya chamam le wo fi ha ti ma fufuo ana emo ana to ana connected afumu no ya toto ana pisi ana die to yo na me bom prensa sana ma wo fu na mena yi ya bale na adentina sese nana edi kan wo ansana omo beto aso na adentu so na yemiensa nana ni fie ho no bi ka wore de ansana ba bia wo fu pese penalty afidie so a nhwan na anya ya mintimi nyama ni ni na de oye na medina chi me na me papa no me papa be na medina papa chi so pa captain ni a ubenyi na so captain ni itema ama me na so oye san hene nenta wodi ani wana de ahwe na to ntima jo hanzo so no kukuo no ye dwura ho sa te se de ye dwura se na de be me papa no ndi obe na me so ayi mitimi veji se en ka ho mani nja je se efia on kwa wotumi so won soja no wa hemfie ne na se efia fie na mitimi so nja won soja se na amante men soja je mate sam dia so mi so so je go na man yansa mam ka se men so na me so that's why you want him back eso me kom Pacho papa ita Argentina Adriano omu no ni na ofa na omo tete fo no na wo nyina wo fie so to bia ye aduane a ne ya friend pen fo nyina we hia pa no modidi pero mo tell no modidi sente mo dia chiti mo e bai na mo nyina no aduane fie ko ni na dia ma friend papa ayo na papa no we di dia mo fa sa to dole mo ni na ansa na ye twa maduane na ba ne mpanyin se wo pe bibia te age se wo ko bisa berwa ene wo tweda mponyankopon ya dom ama ye nsaka owo abrempon owo ahene amma esieduwa awo ye berema emma me prekope anase ne ma me pipo ene ne ye ne na baba bidi afa eya afa hye ho enkomo omi nkosu ade ma ye ba ye betos
nyina wo baba akopɛ ɛna ɔhye na afia manyase asefoɔ ne yɛ nyinaa afia manyase wɔwɔ mmarima wɔwɔ mmaa eti ɛmaa yɛma wɔ ɛna mmarima nso yɛma wɔ ama yɛ adɔre bebree afia manyase ɛne yɛ yɛanafoɔ na ɛyɛ ɛnɛ dua ɛyɛ ɛnɛ fiada dapɔ no kɛseɛ ase yɛka yɛ nana no yɛkɔ yɛkra akyi ase yɛde yɛda bi yɛ bibi na nana no so ɛ sɛ sɛ ɛdu saa afe yi afe bi a yɛma nana no ɔdua adua no yɛde ba ɛyɛ ana kyekyɛ mu wɔ mu ɛnɛ yɛma no wɔn deɛ bia a wɔn tete nyinaa wɔn na ɔdua no du nanso deɛ ɛnoa no kɛseɛ paa ɛne patamɔ so ba anyasoma ne ɛda ha nyinaa wɔn panyin ne fie wɔ mu kafra kɛseɛ no ɔno nanso wei na yɛ bɛ sɛ ndɛ yɛn nyinaa firi antoma fufuo yɛbɛkae nananom sɛ nananom wɔn ayɛ bi aso aba sɛ ɔbaa baako pɛ aso sɛ biman deɛ na nananom wayɛ adeɛ afi bi da ɛsɛ sɛ yɛkae no enti yɛbɛkae no nso so a yɛ nana akapa no ni yɛsiɛ no no onua kyɛmpan ɔno nso so ne ma nso ka ho enti yɛnkɔnyama bebree ɛma nso bebree yɛka sɛ yɛn nyina ɛba ha koraa ke yɛnse mfie mu anaa yɛnse mfie mu ɔbaa sɛ bɛmma wokum wɔbaa baako a wɔko nipa pem wone wɔbaa baako no asefoɔ yɛyɛ enti ne yɛkaa nana no yɛde nsu ama wɔ mo yɛde nsa gu ama wɔ mo yɛama wɔ mo aduane sɛ nti a yɛdua no sɛ yɛyɛ a ahwedeɛ wɔfuro tu adwene wɔtwe woi sɛ mete ha yi ebi a mepɛ adwene nkwa ebi nso pɛ wɔtwe nkwa ebi nso so pɛ ɛmane ebi nso so pɛ woi sɛ afe no so a yɛyɛ no nyinaa nti ɛnɛ aduane a yɛayɛ no wei ahwedeɛ o wɔfuro tu o mankani a yɛatoto biribiaa dɔkono ne nyinaa wɔ sɛ tetefoɔ ne yɛpɛ aduane different enti na me eduru so a ne yafa saa aduane different na yano ama nana no yabɔ mpa yɛ ama wɔn mo deɛ nso yɛ wie a anka tete no a anka nimere wowɔ kuro woni kuro wobɛyi wo ho abadagya yɛwɔ yɛ nwom a yɛtoɔ yɛde kae nana no yɛde kae na woka sɛ me yere akɔyɛ wɔ enti megyaa no mmara nkyerɛ saa ɛno nso deɛ sɛ deɛ asɔre no nti ama yɛate so yɛbɛkyerɛ amammerɛ kakra ama yɛhunu sɛ tete no ɛwɔ hɔ tete na ɛyɛ ana woduru baabi a na ayerɛho aba mu sɛ meamteme yɛdɔ mo ahyia ha nyinaa aka no no a na meyɛ panim bɛkyerɛ baabu asɛm mo ɛbia ɛnso abasa kramɔ ɔse abasa
Nana no mu yes yes. Nana no mu shira. Ani ye pa ko. Ani dia wo ko ye. Asitna ba wo kwatna ye. Ama ko hwese. Maka se o baba pe. Eya muma. Ne ya gifie ya kanta. Asa wo ko ye ne ya mo pai pa ma ye. Aka ye be de. Iti ye wo pa ye na na wo so aka. Me me so. Sa wo mo no ma wo ka ni. So me di gira ba ko. Ake sa anya so man so. Atu pon. Iti ba ya. And different say, who pay one year say, and you over just a bear nanza, and yet you are here. Send so, you met my name, and you have to ask, and yet you are here. Yeah, I might have been able to say, I feel to it. It's in another one, all we got, and the end, yeah, my you didn't say, yeah, now, and then, at the end, yeah, you're doing our yes, after you, I'm with you. Yeah, bush. Swallow! I get Chamino. Abu Chamino, one away. Abu Chamino. Abu Chamino. Abu Chamino.
ene ye ba ye ya ma ke ye ba ye se ba tu ye no se ba ye ba se na no ene ma ya chi na be fe ena ha so ye ba se na de so le ba se e mo se ye baby ye fe na Dear esi ewo mu nyina na yɛkyɛ Yesu man kɛse na asɛmɔdin yie pa ewo ɛyɛ patabo so anansa sehwiman ne mu no nenne waba bɛka n'ani so aso ene nneɛma na nan de gu akoma ma no mu de gu akoma ma no n'ani aso yie pa enu nti ebra so sɛ aduane yenya na ntia sɛ aduane ne nam kwan so a eba enu nti yɛkwa kɔhye aduane ne de aduane na ba yɛkɔhye aduane de aduane ne ba ho amamre ne amane nananom ayi awie nananom bi nso firi akyire ebaeɛ na yɛnhyɛ ne nso sɛ ankɔbea busua no wɔn ɔmo eti ananse wɔn papa na wɔn nana wɔn ade nyinara ene patabo so ehene enu nti patabo so hene wɔnyɛ sɛbi so nse benya ado hene ketwa sɛbi ɛwɔ ɛyɛ sehwi anua so bɛkwai nananom atenkonya asase so wɔyɛ barima na so wɔyɛ barima wodi mu ayi fi tebre ya yasre ke ebutie na wato na na mo be ya ba yo impra yesi elie yo ibotai afọ na so yo da ya di edi na enwe mo be hore ni bra ni che ye fe ma do ena te chia bo ye be to enwe be no ale e mu bro yo bra do ko bra ka se tro yo bra do bra ko so yo bro ka te bo yo ko ge pa ti ba ka zo na bra be bun yo ne ba sie ale ni no wo awro wa yo ni kro ma na nga ne bo ba to na bra ti ya fa ye ya wutua pa ma ye sie wo yo ewie wo te ngabo oni biye ba ya kapra ene be ka ba sa be bun yo na betwasa teriya yo benidio seti crosso yo na tehene na wo kro na danga yo ne de ke eti ka hene pa na che kofi yo yesecha apra yo bu ya wo aba kun ya na ya fabia ya ma yeria maka ba yo wa ha ba kun re yo wo tiem kure ti ya bote yo ya che ya pa ya yo bema be pakra kan ba ye ya na echeche ko so a yo ye asandia yo fakra kan na go ni yo otimota pa ya ka ni aso yin pa ya proso yo otisa proso yo ene ye ma ye biawie yo na ye mkra che ye ma ya na ma le dia yo woti pro ya ni ngangro mba ye fe bo yo chenya mie Wama yenye sika, wama ya kwa labe kwa skuwa be umuma.
ngwara ba gbe wo bra school so ana be la mama ya fa titi man kura tiyo woti botai ba ana ya yana ya je wote proye ye mkura ti ya fe ya boni biya ba ya kan ana ya ti wa ben brani kura bo yo ni kura nan o ka te wa anu maka ye ya ti an ana wo so e te nyangamo ye mkuro fie ye mkuro basa ana ya ra bu ya wa ni ya se ye dina woti dina na bo ya woti che ye mkura ti ya fa ya hureku ya fa ya bombaye ni ya fa ya tap anyasumai yisi mangango ya die ya sha awan o ti che yi ni nyana mkuratia o cha ya sa ka biane na ko ba agbawo nyira ya ba so awo se ya wura ya ko ya nyira ya awan o ba abuka ama ya ko sran ne wura fa abuka ba fra de self help project mabukama odi awanwa wo so menwe na mra ngomwa so ya sebo odi anwai afo hene wati bifiri ya kwa ni o afo bi ku wo kwatira he odi ya kwasre na ebiala bo yawan wa fakro ye odom wani bible pa watapata bofu mensi watanya sumensi watagana man practice na ye practice ya owa ya Kenya mi ya yana na ma ba adi krofo oni asafu hene oni ye bi amaba pe o ya mi mo practice akọ na titu oko pataboso nwa wọ́n mi ń gbọ̀gbọ́ wọ́n mi máa bú bẹ́ẹ̀ kúrẹ́ tí bá tẹ̀lé sí o ẹ̀dá bẹ́ẹ̀ kúrẹ́ tí bá sí kyẹ́nẹ̀ yẹtù ẹsẹ̀ fìlẹ̀bẹ̀ náà bàfà òsèbà yọ̀yọ̀ náà bá tẹ̀lé sí o ẹ̀mẹ́ni sọ ọmọ ẹ̀nẹ̀ ẹni jẹ́ wàwá àtàbọ̀tún ọ̀pẹ̀ká ìkìlẹ̀ sáfà kìlá. Order. Na mafutu boli mu amen. Widi mo mfa mapata boso maburu ni. Ono maya ni. Anese ko bondua bi ala. Oye bi no nure. Oni other drugs. You know say ki ri che maburu yo. Mr. Pata boso che. Si mo se be na bokra. So ku ko asia. Mran ye be ti janu. Sala ye re kwa de ko si janu yo. It means that the human may feel general offer we cigarette benza be about a fly of wase or this more close to this level. Maybe a also you can use your mind. Eating your creative, yellow. It is a pataboso, Mimland dear, on me that one, Sebasakia, Massacre, to be seven. Smith Placha, the woman, Platinum go to bomb, the monk go to bomb, from land here, on the dead one more, 77 by Bassabassa. That's all the plan. I feel what I'm waiting Yawan, where Mabus on a Minanamo, but I won't dowry. Yaiti to wait here. Semo media for Beduania, Beduacha, Yaki Chapel or a Songo, our Anasuman. And you are country yet to Dubai, on the Saudi Arabia mark, Bella Oil, on the gold moon gate. Now, but there's no chance to be about so. Nico and Ye, and 3 man more, the relative Julio. Come for the boss of Nick Fabondia, and Yabushi. Enya kandia ene kwa yenya bio so ba du lebia ni asemo ba ene pe to ne ni ra wa yie e die busa che ma bru ni che yie fe ye no hihye yie busu ya sate ye pra che ke titolis fa ma ni so ya na ni so ko che ye de che ya fashe woni ye amamle pa pipi ya na wie bo ene di o wa ito che che e ne no kino Boko jumle bien e bien wa brochi o won gran no ti baba be nzu ba ba pata bo so ria mba tumika wa chebo ko fu e o duista e bien kokko ko e kasi ko wa tumika so wo ni bien na mu problem
o wa se bani ba si hotel bi ndu obro ona ko wa mamleti o eti e ba chene mboni ba pe kama on gwa shafo bi eku se ami e boni eti mbonu a so tamba ye ya himbie ba ye ya big background o ka busu ko emi ana chanza ma bia ne so a afi ko che TV so GTV TV3 on the other radio stations mboni ba ne onu wa ko nu wa ngai so ye fe ya advert ba bo je sa se fi mai dero ye da mamleti eti ya fe bi o bi ni a patabo su ke be di mo mi ani abi nana mo yi ba na se blessure to ni je bi ko to bi e bi to na ya ko to bi esi e kreti ya fa go patabo so yi mutane no ma yi su e ba tell ye ye ka diga na bi ala wa yi fi na o ko so ya me wo afo ko enu ala chance ya patabo so ma yi ka ba ani apatabo so dem no mo titini azere ko fi ngwanda e ko fi bibiani ko patabo so ni atra ko ko e za na tena tin patabo so ka be ngodi ya onye yi so tie ba tie fe ba asere ma bia ma tie biala be fa ka mo se pe mi e fe so ma ni nene si wo mbra pe oni ma bu se pe yi ha ni ye be ko bia ye wo de so le ya ma mani ti o sa ko bia de ne wari ya ye bia wo ye be ba ye grati ye tu sandre ye ko se bia se de aso ko sie ya me se de ya mo bra ye tu ye ko quality wa se fa ba ti ye grati ye ko pa ki aso do be blast ba wo ble ke ta wo ble ye tina ye bia na ko ye ko fa ha ni wa ko ye bia ko no ye dia wo mo o ye ba si die duma ye se duma bo yo e bia ni e ya mo bi ni so fra ko bo ye je nga bo mi ala ye ko ti mi se mo e kwa na me bia wa che wa yi wa fi e bia ni bia wo be ni ngo mo na ye se ye duma no ni ye se di numbers ni o ja ba che pata wo so mai ene isa fa se Mr. Namo, Amada Roma, Tabiam, Johnny America, or Johnny Cabunasu, Azar will be able to do it. When we are sharing most of them, you will tell me about Sue, Never Fairly, young. So tell me about Sua, Flamibia, Katanana, Jawaya, the Antis, Media Food, near Patabosman, maybe a lot and experiment. Miss Remo, Samia, the Amoma, I'm not to get to them. Mechia, I'm not to get to them. When you go, I'm with them. Then what is your, the simple was something here, not mapping the material. This is about the Bosman jet. I'm more time, I'm going to move the money. Mpenyin se bekon fata no ane fata no wakono sanso so na eya abudi ne nso so no e wakomu na nanano mu de nya abudi eno ntina se berema kwabna oben kofu ne gine ne fata no ne se yedua na atwea ne abrade nanano no onsuro ja waye bema wonsinsuum ansa no waham eno nti ye ne nanano mu adi nkomowe na aduane na ba wie no sade ne yehu no na se henne apatabo so aya akono aya nika eyi nhira nko a enyina eyi fufu mu na aduane no nso so no eye family no enetimi no aduane no ye de ne mi no nyina nso so e de besom
Nanamo abushia boya from mine and you are so mine ebie ko bisa na ba wi ankura bo ba bedin yibote ya lese bote pa ya leche nana aka pen oja woye na oyen ale ye betone tuoma sevie amiaso boye freso yale iti ye fare ye yeche sort dia no okoye afahye boye afo biala ye kotonare ye komaye na nambo na wanya afahye boye tonare angomo ya afahye boye ye fa ye kan ye meni anam kura ye bonu ye dwembundu yo especially moma suale man biala ye fapem yale ngoma suale nangwala anam kura tikoso ye oje be suan ngoma ebie wo che wo suan zanu juma odusobre ye bobo angwala ane wo ye mrande ne ndelu obagitembo ba sa ko be no anen ye bo ababem kura tinwa ne ye ye fa ye ko fitting ye fa ye ko hairdressing ye fa ye ko seamstress ye fa ye ko civil engineering yim creating bi afa bem creating e wo wurabre to sebi anuasoman okotumbon wo anuasoman e wa ye betonale nam creating e be fa ba wo no ye angobi abusua be betonale ni o beria makondre bra be be so ale nan ma be to patabo so de an be fa be nan be ba ye mane mo be fa be nan creating be ba ni atonale kama ni yesie wale ene a anuasoma le ka bia mbro be siare ni oye o woti e ko siare ai ye yala ena be fundin dan so kratati ni afre yesie ya de ni biala wo sie de kama ena woti bomtro oye e fe kan ya ye bonu na ye ko ya fayetina pa ye kra bo ka oje a wo ya ajebi wone nisi na bread ni anuasoma bread ye da base jende ebie wase chibre sura wonno wa wonza chibre wo mani wosi me chafo hede wote mo faade ne na afo bie kunde akoya na baka ye da mo bread masi nyame oyira mo bread no ma ye bread ni wa ye da Sonsre eu vou fazer aso se nananom egu nuane no so na afei nso won ede ekoma nananom so ma chemu sa apa ne yemienu de ede besifie
ene de de biakwa kwakosi se bi so nse bi enyado emusiye Bema eye do soja no eye sebi oba sebi wetwa ne bra anaza do no nananom nuana no ye oba sebi wetwa bra eno nti bra so se de nananom nuana no ede ko emusie ede ko si aposo na ye amamre ne amane etwa so won wie no mo befia eye edidi onom enesa ene ene die nko Hello.
Na on chiri mu se so on de dwan no kosie musie ya wa wo beyi biadi ana wa beyi nam ne biadi bia no de wo pese na nanom ye ma wo no obompa ya eye ma utitiri no wo won mo pa wo wa bibi hia wo ni ade ni nyina no o ye beye
say ya prapra fin nyina de fin nya akwaku gudu na che say yedie prom ye ena afin so nkoso ena de ema nananom omowo nananom atena konya ena afin so ade hye omo pataboso na ekire se enne pataboso ayinshira pataboso ekwanenimu ewo mpuntumu na se ekine bi yensamra na sa afefofre be sabano no se ne ma dan ne ma sesa ewo berma apreso yede ye wo se yede nananom ne yabakosem ne de ma ye danso no yede be som kai so be subscribe no shama fofon so enya bi ahwe berma wonkoso pataboso enkoso sehui anua so be kwai enso enkoso yame yadoma ye behia makra